Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahima duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso wo afi apem ahankono aduasa ensiemu ena owrabi unity abra na Offinso akonya adampanye na obefa Offinso akonya no so afremu edisuaye ede che de oti okruwi okrawe ene brawe nwoma so ni konwa de ma no ne na wiafe akenten a wotoso emiensa krobeya Offinso man ene obeye oman ehene ewom Offinso ne asante abakwasam etesasabia kusabia kroto ba fan ne fom enu nti na Offinso man esom sikadwa wofin champion mienu ne aduonu ba akonum no ofra ne ntoma ewo tenten mu wotena akonwa so na bese mfinhia bese aduonu mu wotwe mu ene ode tena akonwa so na ofra ne ntoma wotenten mu amamra ne amane esefata nananoma ye apane krabea amwokọ akura na sede emra ne ete no etewutuam enu nti odi ade fo beba won wohwe na waye yie ade agya ne kwa akura ene dwamna kentan otete ni kro bo ne man ye Offinso no abebio na asa aba enu na amamra ne amane akwam no enne omode ayi nhye ehye so na wi afia kentan na nkoto so miensa oye Offinso man hina odane to ye no yaye na ye nfefefe enne nam so ma Nyansapo ya ba be piem hanum nti wadaru makan ho na di achi na ye nwuram na nne ahemfo eni ntina twetworo abrempon a wo mo ba nyina no ne amanhene no yemfa hu muaye ne ho pomasibre abakwasam ne amamre wom no yemfa MP mo so ewo ho medamase Offinso manhene ye radwamna kanta bebi o ohwe na afei ne dot ye ne kama afei ana content no wa sha ne batakari kase a wode bedwumade na se sade esitira no content ye wonya ni pakatoa awa ha Offinso ahanomo ejani pakatoa ayako ana hene akọ na adubu ateno no ayako ana oko edesara ne batakari kasi a wase ya na sese owuo wode nani hu no a akọ ne batentam wonu owuo bedi asie awa hono mo sababa ana yehu no awo ahaya ana abebedwa ya begoso wa bia nso no ya shamu bose ya de babremu we nana amwa jame Adontenhene wono ena wofo na pakanya oba dwumadie no asene sade aka no edom no yekase entene a ono ena oye ohene a wodi edom atene nanim ti ase Adontenhene nana amwa jame ena obai ene ahemfo ani ntini adwetworo omunyina da obia ede oto ebebodom na afe wo maba beka ho ama yewura wiafe na wiafe akenten na nkoto so miensa efiri afe apem hankora aduasa nsia ne besi mfi champion mienu ade aduonu ba akono mu ofra ne ntoma wotintim a enne nananom ye na yie no ya ne kama
adonten ena etina pakem kama wodi nananom anima wo mode no eba no eti ano no Offinso nifa hene no ena ode nani achema aba nana kwa kudua eno no Offinso man koso hene ena eto aso no Offinso man koso hene ena eto aso no na de koso hene nana osaya Offinso man nana chum barema Offinso man enkoso hene eno no yanko eti ana Appiah bedwa ewa ha sei Samai Offinso Samai hene nana afriye kudom Offinso Samai hene eno no nana afriye kudom Offinso Samai hene nana enso ana wadru ha no ena sedi kaka efri bonkum nifa akom adontene chidom Samai nifa omunyina Offinso Samai hene nana ana ayinitia wono so abadwumade na sena ene anya asamketwa ono kra na saye jempra hene nana afriye kudom no jempra ehene wono ana saye Offinso man Samai hene yade ka che Samai achemu wo asante mantam ha wo ba hanmo a enya sabidi braketwa enya abodin ketwa nana anene dom era yese enei wo munyina eto aso a wo modom munyam eba beta echi no na awe nana acha mepom edika de a enya wanwasa nana efri asona abusua no mu nana maso afo ahofe eda wo mu se ntoburo nana maso afo a ahofe ya ade anko mo da ICU ono emu enu ofre enu ti sa ora nana efri ekodom a odim sa wo ba ma ne ho fa yie ahofe no wo no ba ma tente kokko kama nana efri ekodom Offinso aje mpra hene ono eno no Obenso eye Offinso jase nana kwakuta bi a otoso mienu Offinso jase hene wono eno no jase de ye chirema na ese ayimfie ni nyina no krowura no obi epuno na sabia kroto yana na dwamna kenten abebio onya kwan ewuramu ana jase no nana kwakuta bi ena wayiniti a wone no so edom womo edomani achema womo beya enye asemketo akra abza enesa mankase Appiah bedwa Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten wono ena ebe nana ana atana pakamu fefe a woltogusui enya nte se wuti edi Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten na onya ni pakatoa awo Ghana hanumo awo da school ano awo hanuma Doctor ana edi ni kwino pia etresa asante ayemfo no sabia kroto won bebre abembe akọ school adura chire Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten nana no nana pia ora nana so asane batakari kase etre ni bre etre ko awoko ana okura ne ntoma a yeduku kokko ana odete apakam a ayako ana okọ a etre se nani abre enne senka osia owuo se oni no nsuni a aka Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten anu owuo betie sifom na onu owuo atentam awo honomo nanso sade ba mo owuo tie no ofade ofon bum so owuo krade akwantemenye eno na nna abanana ato abese no abanana ani abre na ani atutu ato ne nsam yi Dr. Nana Riafi Brobe Kwaten nana pia
ayefo semino kasei okrani brago Rosemond ene na brofudin Rosemond brago yire panyini ena waba betena se no woni yana na wiafe akenten a na otoso emiensa aware omunya eba no baako ena eba aware ni mu a enei na na efra ne ntima ewo tintimi oba akoko tomro kama ena waba betena se amamre ne amane esefata no ya ma mi brago obeye no tisamonwu a wode eye entwoma ade ayeye nikomu na basan wode bi aye nafono ana ode bi atro ne moma so koja boniti ade etese meko ane abammono ehyemu a ni nyina ejina ekasa enibre yawa aba enei amaye mami brago nani abra okura ne poma a wode eye kuna asante amamre ane amane ese ne esefatamu a ene Appiah ebetwa ewa hanomo yenya ne nte se emekrafo no eye basa opanyino odi kan anene wonna busua ato santena won ma betena se fefefe eye amamre ene amane esefata enne ni nyina bedadi uhu bida se okrani bi ayo hempon sa adane ato na ne yiri eye kuna na wofade na siesie ani bibia mu no ni nyina ya amamre a ni nyina nso yebechemu Nyansapo so na yede amamu nana jire abna doma a otoso mienu wono ena ebei nana jire abna doma a otoso mienu wono na eyi niti a obei ebusia se wo hwede adure a aye anibra ya rewosem enkane Offinso Manhene na na wiafe akenten a na otoso miensa ne yira otoso mienu abna doma no sa wo ne nsem a ubehu eye prekese ena afei ahabammono asabia kronto yede ahoma ede abom ebra ya toton so eka ho a ni nyina eye enibre afei ubehu entwoma a eno nso ode asasa no ede bi aye ni komu ni ade ni tirimu eye mekokoko ena afei ahabammono ni nyina enese nani etutu ato ne nsam sabia kronto bema nko ne kon na ekra na da bi sabia kronto ne ka asum nsam eduru de se top ntane akan ya anom wonum ni o emma woni ni nyaame efrimu ena wonum baasa emma ahofefo kama ato santene na won kwada ne komu na yedi nkosua ena yedi ahye wo mutirimu apampam na yebere ne mma mpanyimfo ni bi edi nkomo nanka oma akire yemu na yehu ori oba krani na efi ne nase ade kokko ebo ne nase afei wo ba esra wode ade a ayese edoso am akonfedu komi ebi ebo ne nsa na afei okura abammono a prekase wom ebra ya toto ene yede ade akyekyere no afei yenko ne tirimu wode koja na abo ne tire na afei mekokoko enso ehyemu a ni nyina no ekire enibre a enne esiwa ha ma me resemenya mampanyimfo ni bi na me no omadi nkomo na nka omatimi akyekyere eniema mu kakra ya rese no omadi nkomo no omatimi akyekyere eniema mu kakra ma me ya mo akwa baba Nyansapo so yo meje mo sododo na apo mu te sei boko katachi ma edika ma me di nyina na nayire oba pa abra adoma chirekua okay oba ohene yire anasa nana yire oba adoma abna chirekua a otoso mienu nya sa saneti chire yemu kakra komo be na betimi dia fa na na afade na ekire sei nana afade ekire asante so okoye odie mu a ani egu ayusia do na se yehu ni sei ya na so ware ho kasi ohene yire ni kunu okọ nani abre ni santi amamre eni asante amamre enu ti ni address ni sa address ya wusam enkwada no so adika no enkosua bobo wo mutima no so ai ebasa yese asante wuni wa wosi wa no abusua sa osua boniti efita na wie ya ba sese ba ko efrato aka omo de ba ko omo nya aboafo eti sebe ya mo bebo ane masomu na enfranto so ati ase omo enfranto eni ti na wo hunu se
Koshia Bakwaka, and a book. So, Yabuafo, on an anom, on an anom, and a mansa. I was saying, and then a yabre, then it's a coawasso. I read one point, then him say, and then I die a journey group to a son also, and the journey group. Sanity. Eti away a mammy and sound and Me bacha, Omo Ahnasa, Asante, oh, me and son, the Freddy be Ahnasa, it was Hina and Ahnasa, and then Colay, or no, I hear or Hina, at the match, or Baba, or Wabutsle, and I was up laughing. I was here. I don't know. I'm not sure. I'm proud of Sabra mo ko ba so ya mo ba so ba tia na wone na no mi na edi amane da mo ase so yes ana no na tia me afiye da bia wo bia ade bia wo na ba se ka mo hene afase ohu sa so ana na ko bate ahene ade bia wo na wa da bia ya kasai ba pani ade bia wo ba bia wo bia so na ababia ya kasai apa mi ba pani ana asieto pani ani dia ba bia wo so bia no na ababia ya kasai sesia na ba chia me afriye ba bia wo bia no ababia ya gina kasai na ba ko koti ani dia ba so baby sana apa mi ba pani ani dia ba so amaye asieto ba pani na oje no hwia enye yi ene ono so eba ne se de enim na okura ne poma okura na aba mono okura ye mekokoko ena afei ebi bo ne tim haba kokko no bi ehyem oba pa Sandra Opoku a wo twapso ono so ne tom ena wo mayi omuti a wono so eba na wo makwa akwatena se no sese no akoya rewosam akoya ni bresam na na ye mo akwaba e ma refi sa yese asante mema ohene yire ye pa ko pe ohene yire ba ne aka dia sa ne aka no sa do ko ono ana wa yitia akoya rewosam akoya ni bresam anda ye mo akwaba Offinso Ramba, wana mtete adoye. Manhene chane alide magache nase na dabla kente. Chama alide the 125 Ghana cedis and Kanishkano 5 million. Chama alide Jamishana pa. Sabre chipe akumabra afuto ya I'm a four class akumabra esisenza okay ana karuka kamongo kwesana Offinso Offinso and Kuntansehene I'm a four branching in Finigra, second Finigra, and how one of my drum measure. GPRT for Kamapapa, and then I'm not going to Edamasi. Ramachami Abahevi, Na Antena Kura, and I got not going to and I jump in again, what dance also.
That's right. We are Bompata Manhene, Ambassador Nana Ifa Apenten, Bompata Manhene, Nana Appiah, Nana Yamanaya Fe, or Nana Benchi Enumwa, so wouldn't Nimpa, said Nana Asan Honson Danwaba, and it will run Nana Benchi Enuma, drop Bompata Manhene, a fade Yakano, no pedia toaso, Nana Muyani say, Emanaya fo, at the man's and Chofwa, Yape. Ambassador Ifa Apenten Bompata Manhene enanana etiatia ne mpaboa sutia na wodnen monyam wode eba eye asi enne enye asamketwa ampaya ebedwa kra eti yebeka se ohene ne sepreko pe ena wayi nitia enne wode nani echiremu ewa ha no asante achim Bompata Manhene enanana ayinitia wode ebe anya asamketo akra na se esefata se wo se de anidie ani ebu esefata ede ma Ambassador Ifa Apenten Nana Bompata Manhene wono ena chese wayinitia woba dada ewa heya enye asamketo akra nananum aduana fo atwabrade enya asamketo nananum aduana fo wono mudi jabae nananum aduana fo yensa omanke yan soja Ambassador Ifa Apenten Nana ena ebe sorry Nana afadia and Nana edia sifomwa ode eba neba eyeya na eni kanye na efeye na ese efata oman ni prekopa enene wodani atremu e wodmadi esi na se enne ampaya ebeja Ambassador Ifa Apenten enono abusia wanyina wopie ye nkwanta kasehene Nana Boache yam abebio otumfo ni fahena otoso mienu mechade oti okruwie ni okrawie no obrawie nwoma so asante mera ni fahena otoso mienu enkwanta kasehene Nana Boache yam abebio ono ena emprempre otena paka mu a obadwumadie no ase no na obeye amana ye fe ebeye amana ye akono ewa hanuma enye asamketo akra Kuntansehene eti saye mo waninko saye sebe ade na beto na Kuntansehene ni onua eda apakan mu edi nanim ansana na Kuntansehene wada apakan mu asifom aba ti anu ntina ama mo hunu se otumfo obrempon na Kuntansehene a oye otumfo ni fahene otoso mienu oda apakan mu a wo ba samiri wono nko ne betima da apakan mu aba ansana onua panjini aba Abuza Nana ana atremu ade amaye no na se di nua panyini ane yewra dwamena akenten a wotoso emienu abebio na amamre mu no ono ano no wono kwa na betimi atena pakam no adam abasene akọ ansa na ni nua no atimi aba oye otumfo ni fahene a wotoso emienu ano no etina ya se amamre ni amane mu no wonya ni paketo asa a wo Offinso kroyimu a enei wodnen monyam abeta chire eti enim sa anche ocho makokoyie no na yewra dwamena akenten a wotoso mienu oye Offinso Manhene wono so beboaboa no na anche wafro na pakan sa bepepe ena yehune ha enne bambon sam de sabi echenye bia ni ho se enne bambon sam gina ne namro so pampe a eye adwuma e wo Offinso kroman mo bia obefa bia eben bia ye de
obehu oppositioni obehu osrani ye nuanom dum judgment ko nso ewo ha nsade nananom nso afa wo mo no aba ade wo security eye forces for hanasa private officers wonom nso wa ha wo mu nyina ehwe etoto niema se ne be ya bambo ebedadin ene nananom asnafo akere se wonom ye asnafo a wonom enim ade a efe na ahofe de sabia groto wonom anim ne wonom achi no nananom asnafo obia ni wonom a wotwa wo mu enti yase asonani asabia groto ne wonya fe kra no ena etise obi anim ewo honom ene nananom asifom ya na dwamena akenten abebio a oye Offinso Manhene mprempren ono ene enya nente se oba ono nenne eye ni bonu kotodwom na esine na so sentene se ne dehye ena eda fomini na ono ena eba enam saa no ntina ama bambon nsam so eje ne namro so pampe no ewo Appiah pem ahankono aduasa ensia no mu ena ye na wiafe akenten a otoso miensa ebedi ade se Offinso Manhene fi champim bienu ni aduonu baako no mu eno fra ne ntoma ewo tenten mu nananom amamre ne amane kwan so omo apɛ nokrabe amanana ekwa akura dada na enei ena eyie ho ntotoye ene yehye ni nyina nananom eguso a wonom ye eno ene eguso a yede ho pomasibre ede ebrem abia mumma ye misam sa wo hwe ema panyimfo a mehu se wono ade eye ntwomanom nyenya haban na afeye ebinom ye 20 na ani haban bebre a chese egugu gom kom keja esie ni keja aba we nkoa na ye mono nso ejetimi tomu na yenko ni yenko bisam na amamremu ani amanie mu no ye maami wonkyere ye maami mpacha obra kakra ade na ekosese a wo mo ye henefo a omo ye nananom asonafo adehefo ti ye ka adehefo a omo ne omo a omudi akonwa eyeyie na se brichie boseya na wuhu se nananom ahyenoa na oma bonchoma na kyerese anibraba na nyenya so eda omukom ne kyerese abusua ya bonyenya efrise ye brempon kase na etutuo na kaja no so gyina ma adofo nyina begya yen na ya kyerese esie ye ne kaja ye ni aseda ewo bra brichie boye adofo a yaba ne aba bewo ye aba be pepa ye ni wamu ni suo enti hu ya asante amamre ne amane na yeye fise fence no eyese ya ene ye de nso ne ade ato ne emagu enti san kofa ye nchi Offinso nananom asonafo ya san kofa ya asante amamre me hu se baako eso asesedwa eno ye ohima afrane wa asesedwa na se asesedwa be no ye nana afrane wa wotoso miensa ye na konwa obetena so ene ya sa amamre ubehu ohima no wote prase chair so enya amamre sa amamre dia na wudru edwabo ase a ubonse asesedwa ena eso ohima etena so enti ye kire nananom asante amamre sa nananom ahima afo yesre wo mo se wo mo eye danso a wo mo danso enti wo mo dru adwabo ene ayikasie bia na ayiye bia ase a wo mo nam sononko onta na sesedwa so no ontena na ateso eno na ye asante amamre amerase mesumedam abuja enya samketo eba sikadwa eye asante masunsumu a oba wodi ka bo ho ban no wodi tuo di gina ho ane anana afrane wa eno amamre ane amane ane abakwasam ana ekosoro abuja ye ni nkomo mame afra nana afrane wo toso miensa yenya ne ntise ne ho kanieni ye ni nkomo akra papa ye mo akwaba ya eja na apom te say onyankopon adaroma me ho ye ade a oba hema eye nwanwa me chia watiefuo nyina enya me nwanwa ahini ye de wo na eye nana adwa afrane wo toso miensa onya mfie edumotwe ena ne maami free mu eye afrane wo toso mienu eye se omedi ade na omu se onwoda osua
eti onana de ni sie amene wawo emamu nan wow o ma bo mo masters ene ade nyina wo eya brochimem na wi afia kente otoso miensa ono no ode ne nananu mu kosie wa brochimem afranu a otutuo wo bale eye nana afranu a otoso miensa ne nana nimpon no afranu a otoso mienu eye nana afranu a otoso miensa ne maame eno no osaye ne maame ahinkan ewa akonya no so na obi a oya ahinkan no ne yawo na akonya no so no ese so otimi de hene se ade a baabi eda wonfa nto a efrito yemfa sika empritumi na mum ade ne yawo de a onyankopon de bema wo bredru se onyankopon hye akonkode ase ene ahyeremfo animonyam waka omumienu abom enene yehunu ade fefei se nana afra no wasa na na okuratuo ede sa enya nwanwa efise ne nana oya afra no wa odikan one na kwasi kokko broni antimi amfa sika ana ada no broni yes o man sika na o medi nachi o ka se dabi ono de obebo sika dwa ho ban obo sika dwa ho ban otutuo no wieye eno de man ni aketo Yaa Asantewaa eti abrofo no ba na tuo no kra Yaa Asantewaa na Yaa Asantewaa so coin enu nti no ya che eye afrano odikan ekwohye prison na no anya emfie aduawotwe ene akire enti na broni ni ko so sesa na enyeye enti ono ane ba bema ono so ka ho no ya de ko so chase ama okowu o so chase owoyi na owu ho ya de ne mane ba no ne mane so beto ewo ofim se ne mano efa eda so wo krom ha se a make her say obedi we obi bega se eba hini esem se a enka okunu kura de na yire kura bi ono a won support no ba se wo de wachita de amma wo yire adentina ode hia nko a akwa adwane sebe me komma me yire na mo me komma me madache se me ma ya de hie enti ese se omo bo adehidwa ho ban na me mani ni ha enti mi na wo se me kwa ha me ntuma na me sum na nadwam na kenten ene na na adwo afra no wa wo sada na mamra no ne ho abakwasam ne amani wo sua na gwo nya busuani minya busuani nansu abusuan a opese ya wu mu no ya nwu mu a na aware mu ba na wudin de say ya fra me osei asibebo nsu mahutedin na me ya adma Fox FM emfie nwotwe ne ya fra me osei ba sei Fox abrantie medamase na ye said as corner of support oyire na no say sibebo nsu na after afra ne wa otoso amiensa ne wo kani ane ne bon koma amamra ne amane wa chebusuani ane wasani mu asoni mu a wode nyina de agu aman ententam yenkoi na yenkofa na nanom na de aka ne yemfa emremu abusia enye no efe papa na tie na menka wa bakwasam kakra sa wo ba Asante mantama akokasia akwasi broni ane Asante asesa so no ma remfi sa oba kokodrufo a wodi ka tutuo awa Asante mantama ayaye na na ne friends afranewa no ye Offinso aman ehema anei afranewa abebio ana wababiem no wono no tutuo edi kan awa Asante mantama asa no dani tutia no ade ma oba hema Yaa Asantewaa ama Yaa Asantewaa asudi tuo no akọ ana sa ore na afranewa abebio etuo ni bi ana estin ne bono oba kokodrufo Offinso mansa no aham ono di ka tintas kokko ade ta akwase broni akira bibi de ta akwase broni anei ababio yana na afranewa wa yo Offinso Manhene hema wono anu ote na paka mu na ore sede na sini seko mu na afeye pa ahema de ne eye seko ema mema de no eye apakan eno ana na afranewa ababio okofo kokodrufo oba okodrufo Offinso mansa no ahamu odi ka tutuo de ta akwase kokko no ta akwase kokko se sabia kroto asantema de no etuo no odane de ma waban ma na Yaa Asantewaa ema Yaa Asantewaa so di maninsam etu ba Asante abakwasam ne amamre mu a akwase kokko bagina ni so nyina no na afranewa ana ehya ase ababio ana otena pakam no enne Appiah bedwa awo Offinso
ekroma anoma anye asem ketwa yenim se ohimma kokodufo betwam de enche na bema kokodufo de obo ne ma chekere ne man eye dwamna kentan abebio na ono nso beso na pakan na ono nso adenani atremu ni nyina aye na wiafe akentan to so miensa na kwankwaja so ma twotro kra ani aya de ma no pia ohimma pia waya manaya fe waya manaya konododo enchima bakai na enchima ewo bika enchima ewo bi atira anye asamketwa awa ha yana na afrane wa eno no wono ana oba no anye asamketwa ewo hokra no eti ene se de beko bia no nyansapo yebobo moden ni akyerkyerem na yawa ani na yede akyeremo amahu sade ne amamre no ane amane no etie no ta bepepe ena ekoso ewa ahase enti sadia yetwa ade kyeramo no sa bepepe afrane wa abebio wono eno no okofo okodurufo ena ene wo be sa wote afrane wa na de edi kaka ede akyeramo no sa bepepe ena etie ewo asante mantam ha Offinso Manhene ya wo se na nadwamna kente asase wura de oyo no man de oyo Offinso man na Offinso ya ne dia dwamna kente abebio ananom asofo won mo fe asofo wo matikoti se obi anim ya na wiafe akente ana wafro na pakan ata na pakan mu a afe de watu atena no ebre na wietu anya asem ketwa ena na na se asem ato no no obi na no kase nyeye enu nto de ahaban ade ase nanum na na che no aye aya wo abeho afei na kokoko ase ho etra nibre na na kura ni tuo a wode etra nne anibra aba anya asem ketwa anne ampai wa ha ebedwa go ene Appiah ebetwa ewa hanomo Appiah ebetwa ha program nankasa de oya ne man nankasa dwamna kantan ono ochekere ne man ya Offinso man wono ana afro na pakan no ono ani mprempra Offinso Manhene sabe ne de se na da fam no a enei woya na de siye woya na brimpoye dwamna kantan abebio asrani ba ma hoafafo asrafo na nanom asrafo a tabidi na onya fakra na tikoti so obi anim ya na dwamna kantan abebio pia wono anwa yinani a wata na pakan mu a wo ba no anne Appiah ebetwa ewa ha amamra ni amane ana ekoso ha ya da ni nyina di medika ka yesa bambo sam de se ka no kwa de ankato adwem se ejira na so yie pa anya sam ketwa aposifo wa ha asojafo wa ha tumja adwuma ko wa ha ankra bambo kuo wonom so ewa ha wo mu nyina hye sa enne bibia be kama ewa ha nyanya bai egu ya nana kom aya abai egun kom waden sensan ana de achia na no afei meko anso ese na no a ni nyina achire yaudi a odi Asantewaa de o ya bra mo bi mo o ko do ni ma ko ni obi bia se ti o ya Appiah eba mamre ne amane de asabia kusabia koto untimi fancy si dwamna kentan bebio ochekere ne mayo ne man ewo Offinso sentini se menhia ye fikasie mamre na fruma ne ho no wa agoro ho acheyie wa som sikadwa acheyie eti amamre ade sabia kwese obi emfa akom anyase ntwa ho ensisi okomfo ba no anase motia no obi ntimi fa nkonya ensisi motia ba no sa na ye na dwamna kentan eba mamre ne amane mu a otie oyo kodufo oyo okofo awa amamre ne amane mu
eno na na order na di ewo na pakan a otimu yi kakra ya de wohene ko akakra na wadru dwabo no ankasa ye no wadru ase wo ho e ma revisa ne hima e ya frane wa wono so edi akire na de nwanwa wo mu ne etie ne ba eprepre oba fe so a ayemfo abanu a oyo manhene ana o manhema o mo office sesia no o mu nyina aye ababiofo afrane wa ya nya de odi kan yanya de otosumienu de otosumiensa ana abai yaka se etio atobare a na se kire nie ya na na frane wa na dika tutuo awo bare abra na kwasikoko peso be fasikadwa na odeko ade wurahuna akwasikoko eti etio atobare no efri afrane wa ho ana afeye jamra kantan ya odikai ono chechire Offinso man no Angakanga kra ana agokodi num nsio angakanga kra yana na dwam na kantan ya de beko na ya de na akwa akodu efria akọ baabi aye no wono ana mo kakra bi ya de bedru ho na wakọ a enye asem keto akra enne Appiah ebeja ewa ha Madia du jaimwa sorry e jaimu adaroma Bishop Sapansai Satina blah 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 one year Jafo yansam makwa ba biem na nyansapo no agye so say yisane na madwemba e bia maka chem sen samu emu duna na nanom akyekire nyansako aso no ye ne omo mutiri bo bi unimde o maboa ne yisane na madwemba kwanso ene ye nana Yaa Asantewaa sebi ye boni din wo Ghana asante mamu akrade a
onhia nkyeremu bia bi mu na yɛbɛka yɛ enipa asɛbe akosikɔkɔ ɛfa wɔn nomu ndo mu kopie asante adehye no na Yaa Asantewaa ɔkofo onkodufo na ɔka ho 1900 Appiah pema hankono ne wɔ hanom wɔne akosikɔkɔ kyerɛnkyeraka ɛkyereka so ɛwɔ asante mantam ha ɛne Ghana ha. Tata no obey. I have some asa Manhene. Sabia goto. Asiobo some che. I free sro ana Appiah. Asiobo some cha. Ada omra tete di besi samre. Bo some che asa Manhene. Ema okuji asio. Wono adwa yiti. Sabia goto. Sasante ini very patra. Ono adwa sante patre. Ono na amamre ani amani esefata awo si obosompo no woye okuji atuo aduchima no anu ayiri ti a oti tata obey osomche asamai Manhene nana pia anya asamketwa Oma yamna ye fatu. Abusia yade ani ekyiremu ewo kwawu a nananom atankonwa wonom ewo kwawu sanahene ana wayiniti a wo bai kwawu nkwanti ahene nana ena ebai eti ya nananom kwafo wonom susi anamu kwawu nkwanti ahene nana na yiniti a wo bai Ayigwe okay Ayipe Nana Boama ayiripe kwawu nkwantia ahene Yara Abraham wacha Mbakwa baba nyamisano Basiaso Ongotima Ekroniano Wanono Elpiara Adesie Aswadesie Okay Papa,
Enterprise. Also enterprise. Wasina Yana and a Gamma campaign. And now Tiaga Bonina Yanusika say, Libya 1,000 Ghana. The only enterprise we will be Ghana. I don't know. Okay. A blood, like I said, yeah, sorry. And I say, one of the best is at the night. kakre kura yen a yade mamunie abrada ntra sorry Asantewaa so na konu mu aye eten na duru baabie no asante kwose dentra ase no na akase asante pepe kwan papa bi e befa so na asante ade ne ho ade afri dentra memu atam yewra intim jakari a wo so ane man ebebo no feyi ase
ane aboɔ ntam wɔ no ɛho asɛm ɛna meken afei durumre bi obi kɔmfo anɔkye a ɔno na ne yɔnko paa ɛne otumfoɔ ɔsɛi tutu a wɔdi kan a ɔno ɔkyekyere asanteman ɔse aman mu mmra mɛhwɛ munim nipa ɔyɛ ɔman aman mu mose ɔyɛwura otumfoɔ ɔsɛi tutu ɛne obi kɔmfo anɔkye na duru baabi otumfoɔ ɔsɛi tutu ɛyɔnko ɛfrɛ sɛ obi kɔmfo anɔkye ɛde to n'anim sɛ ɛko a asantene dɛnkyerɛ ɛkɔ no sɛ nkono no bɛtumi ayɛ nkonimdi a gye sɛ yɛtu anammɔ bi sɛdeɛ si wɔ bible mu 1 Samuel etire baako edikyɛ mu aduonu ɛnwɔtwe na ɛbrɛ apensɔ na ɔne Filipanfoɔ kɔko na ɔkɔhu ɔbaa na ano ɔwɔ endo na ɔbɔ sidie mu egu hyire na ɔka kyɛn sɛ ɔkɔko na animguaseɛ bɛba no ɛkame akɔyɛ sɛ anamonto na bi ana asante tuyɛ na wei deɛ ɛkɔyɛ anigye sɛm ɛsan sɛ obiri kɔmfoɔ nɔkye a na onim fam yie paa no atu anamɔ bi ɛno ana ma yɛ nana de kopim ɛdwo so afei adwumaka se kɛse wɔnom nyinaa yɛde wɔn gyinaeɛ na wɔnom sɔre yɛabrɛ obiri kɔmfoɔ nɔkye ka sɛ onyɛ asante adehyeɛ baasa yɛwura ɛdwo so ana afei yɛwura adwumaka se kɛse yɛwura adwumaka se kɛse yɛdwo no sɛ ɛdwo so yɛdwo no sɛ abɛ ana adwumaka se kɛse yɛsie n'anim no so pɛgyaa ne nsa abrɛ de yɛ awasi mu a ɛnum na obiri kɔmfoɔ nɔkye ɛhyɛ dudu a asante asrafoɔ ano wɔn kɔkɔɔ no wɔn sɛ dudu no bi wɔn de adware wɔn de abɔhoro wɔn anim a ɛde nkunimdie bɛbae afei barima kyerɛbu akɔdua a na ɔyɛ Kumawu Manhene saa tam ne deɛ ɔyɛ ne sɛ otu ne ho si hɔ ɛde ma asante na ɛno obiri kɔmfoɔ no kyehyɛ ne sɛ obɛkura akodeɛ ɛyɛ tuo ahyɛ ne batakari na ɔde adi ɛko n'anim nanso ɔntuntuo ɔmpusu no ho ɔnkasa no ho ɔyɛ ɔbusu adɔta a ɔnsuo akorokɛre na ɛdɔm no aba na so otumi yɛ tu saa namɔ ne deɛ a aneɛ na yɛwura adwumaka se kɛse a yɛsie n'anim no so ne yɛde yɛawa asi ne nsam wo ne yɛde aguduro abu mu na asraafoɔ de adwareɛ asɛm so adwo so de kɔpem a yɛatwa no ne yɛadwo no sɛ abɛ ato apete ama mmoa afa ɛde akɔ aman nyinaa soɔ no so ɔno nso tumi yɛ ne deɛ deɛ a ɛne ne nkonimdie bɛba ɛno na barima kyerɛbu akɔdua ɛtu ne ho si hɔ a ɔhyɛ batakari kɛseɛ ɛdi ko n'anim wo na wɔkura akodeɛ nso wɔantutuo na wɔampusu ne ho na ɛdɔm no twi faa ne soɔ a wɔde nti ɛde akyerɛma ɛhɔ ɛna ɛko n'akyire noɔ no asante di dɛntafoɔ so nkunim wo ɛnum ɛna ɛmaa Kumawu man ɛnya abɔden a yɛfrɛ no sɛ barima ɛsiane sɛ anammɔ a yɛwura safo kyerɛbu akɔdua etuiɛ no na ɛyɛ mmarima anamɔ ɛno nti wɔn de saa abɔden no ɛmaa Kumawu man a obi a bɛbɛ biara no sɛbeɛ korɔtɔ wabɔden no ɛyɛ barima asante mɛmu hanom deɛ abɔden a yɛbɛka sɛ ɛno ɛna abrɔni bɛka sɛ ɛyɛ confirm na ɛyɛ title a yɛsɛ ɛda ɛde maa Kumawu man no ɛno ne barima ɛne yɛ mprempren ɛyɛ barima safo kyerɛbu akɔdua ɔno ɛna ɔyɛ Kumawu Manhene na ɛno na mese sɛ yɛ nyansapo nananom akyekyere deɛ a ɛne ne wɔse yɛsane no badwem ba paa so na wobɛsane nso deɛ a ne yɛ nyansapo yɛne yɛtitiriw ɛne ntiri ɛne yɛtwitworo a wɔn tiri mu bɔ pew na wɔn nim de ɛwɔ abakwasɛm ne nkyerɛmu ɛne ne yɔmu wɔn ne yɛne wɔn bɛtwa ahyia na afei yɛsane no badwem ba paa so ɛde ama wo wei ɛyɛ aho sɛdeɛ yɛka no ɛnwom koraa ɛntete wo ne yɛde ama no wode yɛnya abotrɛ na afei di yɛkyi na yɛnwura mu na afei no yɛnnom sukɔ yɛmpagya nsɛm no mfamra yɛnane ani yɛmfa nkyɛ mo sɛdeɛ Kumawu man abakwasɛm ebuduro ɛne ne kɛseɛ esi ɛte a agye ntaa ɛwɔ wiase nyinaa asante mɛmu deɛ yɛntumi nka yɛnyɛ Kumawu man bidi ne abusua panyin ohusu aduo me sɛdeɛ onim nyinaa ka me ho na yɛntoa anamontuo no so
Yamana Kwaba. Honorable Policy Team. So mine, and then I'm out for Yala, my euro so te placope. Say now, oh, dear, in your penny. I did you so and not the Sibiala, Amana Sonte. And Pan after so in a bush and Namo. A good Nana and son. Amania Paso, Eurasia Maya Mania, sir. No fata, you fell down now, your one fair farmer. Dear Mambaya, nothing so in you will say, and I won't happen to snap. Me fama to Akunya Cassias. San and an Kuntansehene, you will know of her. Utuno man by one of so Nansa, Pentu, me fama to Nakunya Cassias. San, you will say, snap. Pentu Netino, risking so Pentu, Faman Office, or infant to Nakunya Cassias, Sasania Bre or Yaho, or the best of all. You are your monster, Manian Oye, or so try room, pay the Appiah working. That you will do for Cocos or something, or Casano. You will not see the Damasi. Yo, not Yame, Nanano, Madama, Abusiamo, Fason Family Cacra. Mijra, we had Motasumi and Yaa Asantewaa. Until I'm and then I feel so Manhene, and then I feel so Manhene, and the Abusia, and my Brewasote. So no I and then would hear you. Nay, my boon, and then so. Nay, Master Monquai, Namquaya, Mamma, Santa Fata Fanyama, dear Quai. I feel so Manhene. Nay, my say, and you better buy your transcendent who brought this as Sada na Kuntansehene. On us, 2 4 5. Obesi, 2
Kufu Andan, one of the Brody Safrada. Well, we will say, Nanadia or Monza, a Mamrania, Mamran Warrior. Was what two are you, Breda Henna, Jack Folly and Doffo, Madame Mamma Salmano. They say, Namia, Domna, Offinso Manhene, who will be dear. Yes, he won't be a penny Yakia, Bramentia, never better than him. That's a nice and came, Mamma, Mebaya, your that's the Brunana. Santana, Mamma, Rap Roko and him Sabe, or Jambu, be a secret, and was what Doris. Anyone Snaffy, Emma, I said, Biamfo. Blani P. Freemantambe, he say pain, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, or dear Svefitana, my code, Ebenezer, more to turn in some of the money. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Don't Yano Sania, Nyansapo. I want to take on a money, and take a bonnet, Fenam Catriqua. What I amount to my effect, Nidin the same. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense brata ma. The family honhon hia na America sa. Sabe ka ya twani mu nyame nai, ebu afa so enye de ya twani mu twanyame.